Usi ni 10 obebu ni 10. Ah mamela nkasa wo menua. Obofour usi ni 10 obebu ni 10. Esu ye bo ya be ma wo. Arefo ya nyina akwaba edemo NYANSAPO kasa mfonyi so NYANSAPO na waje so de ama me se yisane no badwembem ene ya saba ba betena sibiem epo aye den na nisane ho aye den ade ama nipa bi no mu ntimi nsane NYANSAPO ye befa ekwanya we so na afa yesane no madwemba ekwan so de ama me se de abre bia ye no bomode na wo de subscribe share na like na ja wadwen kire no fato of am sanse NYANSAPO YouTube abe fontenten fidie ba ko a ye fa so edi nkomoto nkrahwe ne masua de wo so no eno so ba ko ena ye wa ebebo ama menu mienu nyina ye so yetimi etumpon na yakosan se NYANSAPO ani suade hunu ene se tete amamre Asante amamre ene Ghana amamre abakwasam ene ho neoma sese no no atonsuo mu no ye bebeja na se jane na so kirebeyi sese bonti bu koko na afi ye nyina no ye de agye ho sakanwe ewo ehonom ene yaba ayaba bewo opanyin kase bi ewo naso ye a sebe wabin ye pa na onim fom na onim habamu na onim sumasam ene ahintasem nyina wono ena neye ye ne eba na ye ne ababa bedi enkomo na NYANSAPO da bia sede ye no ye bekọ na sebe obi nsi trodo mfa mato anu ntie no yakọ na ye bisa no ade ne din e de atodwa de amaye ye wi ayaba ya bechiru senti a ene yaba ene nkomo a ye ba ya ye bebo opanyini wadaroma ye ma wakwa aba ebe NYANSAPO kasa mfonyini so Mejo sumenia na empomoti sei oba de adaroma me ho ye pa panyisi ati ebisani agoro no wadaroma wankasa odin ede sei yo mi ankasa edin a me ma me ne me papa de ma me de frɛ me Kwabenabena na akom ni din na abekata me din so ebo me samra ne se black power akom yetete akom ibi akomfo gushire de to shire sede ene doso to masen no eno ho asem na wo ke eno na abesesa me din no ama se ye frɛ se black power na black power na se kire ye tumi tuntum ye wo tumi ni bi ye tuntum e beba ho arafo abrongo megu ishani na etikuma kwaduo ne beso abribra fe de mahu opanyina ne bebo nkomo no black power wono ene ne bebo enkomo akom edin a wodi wo mu a wodi agi ne din na wodi agi ntena ha ewo omayi mu no eno no na ene nkomo ba ni bebo kame akwa yese yeyi ire afie nchi amenne yi no ya mamre ene eho amane a na yedwo ma ye kase Ghana fuoni Akan fuoni Asante fuoni na abrebia no etumi emma yenyini ne ye mpromprom no ene ye jeja ne nyina mu de ato ho no mo sanse esumbi ene kasantwi a ye de aforefore ye nananom a ye beto wo mo ene soma na wo mo de somo enti ye ba ne aba behwe ensuo kane ye ti wo yi na yenim se edu bebi mpo nananom timi fufuto no mo de akosi ensuo ho ba bia osuo bi da sutade bi wo wonom susu se etumi bi wo nsuo yi mu a etumi ba na wonom so ye de ekoma wo mo kane wo enkohu se ebia obi akotena nsuo bi ho a ye friend se ye wasi dan de so anase wakata so eye filling station ne niema enne ni nyina ekoso so eno bi ka ho ena ama abrabo akose ya na enti ye kwani akobisa se ensuo kura no tumi bi ewo mu ana na afi yatoa enkomom so nana migiri se wahu ba bia ye keka koyi Matias ye pa nsuo nana ensuo da ho saa kwa ana se bibi wo nsuo yo munia medase ensuo na ho kwa obi obaka se ensuo da ho kwa bia no na sebe sunsum mu no nuru ba bia nsuo ya ade a upe ade a no dene sunsum mu dia no dene kese pa yensuo na ono ye na de boko abotre pa sunsum bia ntimi fa ne ho tutu nsuo dabi o tumi pa na ne bibia ye boko temeti asia na de wo kai sunsum anase tumi nyina no nsuo na nke beka so ye panyini wo ma na sanete
na ne te saa de a na yɛ ye mu ensuo hu fi ana ye nye ensuo basa David minia ensuo de ni kwa sɛ obi a tete no ne o ba bi te sɛ wo bɛyɛ afuo kura na yitwa abasam wɔ ha de ma nsuo yes wofuo no ɛda wɔ ha no ma ye bɛka sɛ 100 meters ɛwɔ sɛ woni nsuo no ntam tenten no sɛ bɛ ya wo mmen nsuo no yɛ adebɔni bi a ankogu nsuo no mankɔfa ha wa mmerɛ tina o sɛ yo man gap tisanity nsuo de otumi ba na yɛ sɛ ne ene garamsefuo die mu pa oh minia o ma ha bebre cause o mama nsuo ni bebre ani aye o ma ya o ma hya ase di bone na ya na me de sobo no boy ahemfo me mfa mo galamsefuo na nkasa obaye na o so obetu good e na aka kire ne se me ma won se mi nsuo no a o de be na emum tubo ho ne twa amena na won su fi ni nyina nkota mu a ka ha obi ani ho ba na me se wo pesika na o pe na funti no o se koye ti ha obi ba ho aso na enko eye kuro no so na beba galamse ni no ba na ko ti galamse ni de eye se o se nipa ye adwuma ba ye mfa ne kwan so se de na me ka se asase te first kura tete ne ye fo 100 years ne de ama no nti se wo na minim so bebre ya ti se nsuo bi ti se wo fe ne nsuo akese wo ya Asante wo kɔ wasa e wa hire ne nsuo akese wo hɔ a katachi se bi ma wo kura wo nom bera no wanom aye fi poto so na ade a wo se ye hye ne nso ne se bi panyi otifie ne bi na tiwuram se de wo hu bibia ye otan se na nsuo ne tie o nti nsuo mpa tantade kura na nsuo mpa tantade wudi kan so kan ma yete ase se tumi wom no ano den na ni ade na meda ho ye ya tantade ne nipa na wo ya tantade no mintu no so sa menu ya meda ase na mpanyifo ka se pete masase na hokwa sise ya obeto me hayi na ade da ho na wo fa se be se wo ye kromfo na emumia na me se fa se wo nye kromfo enti se me ma ko wie na akire mi sa be ka kire obi se ma de ayira enti mabodu e be che hwan sanity enti na mdi ka kire mu se ya hemfo enti ha obi ba oba na wo se midi mi kuru mi ma wonya galam se obabo wana onya ohwe ba na msika wo penti waje wo so wonko se wunso nto no ma kwan minim chana fo mo fa ma nwuram okwa nwuram ho na nsuo no ho na oba roba na oba da ho ohene na de ma no to kire na mamra enkobaye nti wo ohene na wan kire mamra wo na wo hawo nti sa kuru no mu ankasa ne wonkuro bebre wakwa kuru mo fo nyi aho ne bedi yi no moko ene mfi ande aka nsuo to ohene wa makwan se amfa nka na nti so ohene ma akwan na kuru ma fo se mo makwan a ohene nyi ne pede din so enso mo nyina ka bu so mmeye no mo nya bi ni no mo nko nti yo mo mmeye adwuma ni hawo bia mo amoti kuro mo na mo hawo nti ebasa na ye defina kanawi sabi ye huhu nyansa ntu anamo ene ama defina kanawi bibi ebetimi aye a ebetimi ama mpata bi ede ama nsuo no anase efina nya kanawi ndia akanawi o katache efina nya kana mpanyifo so refina akofa ye nchi se fini kano na o tena se ehunu se o maye bone na akopa chewo na stopo de enye se wo ye na obeja bibi a chewo enu ntina maka se wo ye obi o ha adwen bo wa botre pa so batan oh ensuo betimi ama o 30 years no de nani hwew ba da ne bubefu no bibie ni wa beka obeti ase bi na ntina den se nsuo befa nipa na emeyi ni ntokonko so na na because on se si esua bibia da bi Nyankopon tipa obi ka cho se Nyankopon te so da ka chen se me black pass oboa nyame ti nsuo ede ni Nyankopon ti nsuo nyame ne nete asase so on ti so ba bia so okoso okosiesie baabi no de ama na ede no be oti nsuo nyame so okosiesie baabi esunu Yesu na esunu nyame Nyankopon ti nsuo obi onim sunsun adwuma bia ne se Nyankopon na ti nsuo nyame ne bo nsuo na ode ne honhom tena nsuo ni nti wote nyame ne bo nsuo na ode ne honhom tena nsuo ni dan ne ba no so se wo kɔ ne gyanche akosiesie baabi ede amaye nti wote nsuo mu ebie na asem na no ode enu nti na ma nsuo tumi so che tumi bi sanete
Sanse Nyankopon na nkasa tim. Etinsuo. Nti se ye ka se nsuo tumi so che tumi bia se be enye huhum bia akeke Nyankopon tumi. Eh, chiremu mai black power chiremu. Minia ensuo Nyankopon tinsuo. Nyankopon tinsuo. Na Nyankopon tinsuo mu yi, ne be ya amamre ene amane a ye kogu nsan ye fufu tode akosi nsuo ho ne ade. Nyankopon ya na o ka chem so opeto ni nsan. Minia Abraham twadwan o. Abraham twadwan. Ofa aboto ho aba eda so manyame be yi kire no mo de nwosra gobuo no so. Obi o wosunsum ani a okonkan wosunsum bi anim se Nyankopon tinsuo. Asofofo beble a nyame bi o mani anim se Nyankopon tinsuo. Ba o mo nka no kora ne nkire. Obi anim se Nyankopon ye honhom. Honhom bi adi moja. Honhom bi adi moja. Enti dwan ni nantwie na ye twa no. Nyame ne twa ma no. Ba Kristo ni be ka kire o se eno ya pam dada twam. Nyame so etiti nyame wansesa da te ba ne se na fe yasesa ne ma. Nyankopon tinsum obi o sunsum bi anim asema meken. Je se de wa sha ase sunsum mu class 1. Enti na ye kan se Nyankopon tinsum mu na ye sa di fin e kansuye. Ti se na ene makoto asase na me besi dan. Na eye ensuo mu asase a. E wo se mi ja to ana metimi aye Nyankoma de bi. Aye mpata bi anza na mesimi da. Katache mi das pa. On se teteno na opo mo no mo tenen suhu pa na yakomfo. Ai. Akomfo na tenen suhu pa because on pese obi di fi ba be kan suhu no. Ti no tin suhu ne ho. Ti se okoto asase a. One obe ma asase ne kafra. Kafra na be ma no se ope kusua ene nsa. Na Bosom pa ye se katache wada woroma. Eye wo ba onana wade nyina na obodi. Se be na wiase na ye den. Mpe be bia bom sesen. Nemo metwitwe tontona ha na abusua de ama me se metena mom sesen to wadawroma ekutam nsa ene me nsam kosua se wadawroma gye na gye metena won nchen ha na me so eboa me na mabrabo nkoso wie wie anu anu ne na wie ohu se odi buo ne ani di ama no bia nsi wasase ne so da enti se duru wona se sunsun mu na hokora na ne fie si a otimi twene ho ma wotena ho bi enti ne betimi ane de wuche ebetimi aka de asisi se saa ai anamontuo we ya yentuo ne anya saa amamre ne amane we enti no ena ekoba ne se wo momo sisi dan ewo nsubina bi ne yesi ne kwanye ensuo bi nchen ene ade ebedu ba bi yesi edan na abu nsuo na yiri afa nipa ene saa ne ma na ana menua no ana waka no ko so aso ode enti nipa besi dan asi nsuo mu ebi okura na nsuo ni ti na wakosi dan na si ho ti opia wo mpim fa hen obebu atu agu se ukoye asase no se nsuo da wo se nsuo na ho eye best se wo se o man nsuo no asase ne kafra na se wo wie na se nsuo ben wo a wape wo dwan ofufu uto na ade akoma ne se opese wo ne tra hwe on se ye obi e frɛ ne Bosom na ye ni Bosom wo wiase o ne wade e sombo ti se me betena hai asase mama ne kafra nsuo da makiri hai frɛ nsuo ne taade nkira me to dwan fita tam de ko nsuo se katachi me bedi pa ti me serew gimetena wasase so na bua wan ye nam da yefia ha o na me mpanyifo ho nso me de ni buo ye dai ema na ha no pansu panyi pa wo ha no e frɛ no Obofour no so me ye na mamre e de ma no nka ba hwe eboa yesi Sudan sanke wodwiri kuragu nso amamre am ye enti no wo hunu se panyi otifie no bia ne tiwura me di buo ne dia ye dai ama no ene ye hya ase se ye adwuma o ha obi ama hada wodu adwuma wura fie ha nko ade won sanfo adwuma ne nkoda enye me ma ho odin o ebuo ne ani dia me de ma wo nti se wo ye senye sofo mpo no akwa wo pese wo tena nsuo ho a e wo mamla wo se wo ye anya sofo ya wo kan na me bebisa wo yi won se enkomodie mu no wo kan be bi se honhum nsuo no tumi na ewum no kora so asaba be piem se Nyankopon kora honhum ti nsuo nanu yi katachi afrifa na akoba esi nsuo ayiri na anu sofo bi esu yebu a ese ne dan nsuo bi ni ade mamre ni ade nkonti edan yesi kura na ase ebu ade egu na nka nyame nipa a wo yisa be nyame adwuma na wo besi ne dan de esi nyame asase so a wono wo sa atimu de
nka we no senke no ano ne koba ne sei na afedie ensuo yi di fa sofo na ensuo egbu asori dan gu minu ya mama sere o enya ade nyina na esika hoko nya hyenhyen nyina na esika hoko obi be kase osum nyame ntimi kosi dan asinsuo na yenhwe se nyame na osum na mpa na se nyame na osum na mpa katachi me fa ne se wo mma mienu ena o makọ school ni apam o school fees ba ko ba no be so talent papa se ne wa ma musika kutua school fees am no be wu na watana se ba ko ba no be bu nkotodwe papa papa cho me ko school ni apam school fees nyame boa na se e kina obenya bia ma me anka me ne beje na me de akotua wonya sika na sa ankola ne mienu ho na de be mo sanity nti bible kra kan wase minim dia me ma yanya nti o mayira nyame tinsu ko e odi buo ma nyame obre ho ase ma nyame na asem ben na wo ka kire nyame se wo sika e na de asiwa so dan enti che nyame ne obo no kokose obo ade wada woro ma me pese metena wo nchen ye bibia omungu da omungu obehwe osa so mo se nyame fa ne boa won to nentem ensuo so fa ne boa won to nentem eni tina hye se me di kan ka kire osa ensuo na ni eden pa ba wo abotre pa obehwe osa beto ma be 30 years every fast me ya wo kan so si dan before 10 years asa ensuo ni wuram o hwe ote ho no o hwe one day ojiga ye wuram ensuo mutumi ya so den bi ontimi ye bi obuo ne ani die no wanfa manyame enye sika bi na bi aye nya ne anfa nwuramu nwubuo ne dade bi anhyehyem na akoba ne sai we eye mamre bi aya nyintra minia me se amamre wa nyintra obi o wani osunsum bi hu sa amamre wa nya ba bi adenda no fanto be freto yemfa ne se sebe okohu oba wankohu abusunya na adana kotena ofie oba na wu die na be asam na ato ebi no mama mere kra obegina so ama oba no wawuo no be ware no enye bi no akan ha kra ye yesi ye fa ne se ye de bechew anase bia woni abusua ne te kamanti no ye de bechew so ti ase enti no minua wanya amamre a manyame a opasidan ni sinsuo no bubuagu obi aye wote nsuo no memu enti na nka me be sase ene na chese o haw ni amane ni abenedi a wo meye famu ni ade efa no efise suban a ye namu ya ensuo aban mpanyimfo binom sanse enim politicians mimitie minim politicians a ebinom ye mrahye bedwafo a filling station ye katansum na so na ye filling station ye si dan di siso na nanom binom nso sede na wo kan ya ebinom nso nsase no won kran ko munim amamre ne ni kwasa o sa amamre no no worum guso enti enu ka ho bi eno meye bre ya na ya eno ano aka no nse wiase se wote ho na se wan fa ni dia am mpanyimfo a oblewo yankopon okra ka se yan fa ni dia ma mpanyimfo nti panyin ne hwan ene dia wo beto no so wote ase ka se panyin ene dia wo beto no hwan na se wa metu nsuo wa asase we so na menu ya secret bi wo ho asase we ya yete so no eye nsuo dia wo asase yete so eye nsuo dia so kai bible no wase na asase ne ye sakasaka se ka sa de ye sakasaka ya teche ni nsuo na planet ene nipa wo so no se nipa dropo eba na obeto nsuo nim ene nyankopon ne nsuo kasaye no se nsuo wada woroma misre se kofom na asase ne ntimi mra top na memma eto nsuo nim ne nyankopon ne asase kasaye ene nsuo ne kofom na asase ne ntimi pie top se ko beka to na ebo wiase nti wo be hye mra se upewu so pa ne che wona ne kasa mantia se ye dai eyi adwuma eno kra no hanji chemu aduoson be se num ne akiri eye nsuo nti utu fom a wo ba koto nsuo ne nsuo bi wo ho so ne de wontimi nkɔ fom ne mu ba pia akɔ amani pa akena se tina bo se nsuo dada ba bia enti nana de ye ke betimi aka de asiso se na no de betu odwa Reverend Obofour na so dan a wo sie asu ye bo a adan yesi na adwiri yesi na adwiri yesi na adwiri bibi sa ewo mu na amamre bi na ya nye enti na akoba ne se ya na ni ameda se pa unse Ghana ya yisu atra o yisu atra pa wo ye sofo ukusi dan wo kurom edin a obey dede ko hu kuro ni mpanyimfo
yenye wa mamre na yenko nsuo ni mu nkoye gina hobi ni yenhunu se aye yiye ba obi so osum nyame nti ontimi nko nsuo mu nkotwa dwan obi si ni dan wato awie usi ni ten obobu ni ten amamela nkasa wo menua Obofour si ni ten obobu ni ten esu yebo ya be ma wo nsuo no o be ma panyufo so bura blante ida konto kapre no ene nani ade wa Asante ni o ensu ro Asante ni onye nsuo a sebe won say won nsuo bo mfiri sirem ene baabi eastern ni western ni honkro ne ba na be pia Asante mem we wa Asante de hye kronkron ti e fra esuo ye boa ye to obi ye boa mampuru sidi nani ade wa strong one kasa o si ni ten obobu ni ten anfa ni di ama no obebu so on say yesua bible na ko ba say ensuo kra ye bone akonwa kra ye bone enso nye sa na tie ahini ne o baburu mo ba president ni baburu nti se wan fa ni di amansu a katachi timfa ho ene wo mo e beka se expert Reverend Obofour den be ma wo mo emfa ho ne materials cement iron rods nom ne sa ne ma na ye de be hyehyem na ye beka se ye ma ne fapem papa ne ye sidan ne de asiso no se ne ye besi aye no bia no ebedwiri katachi opa won ko fa Yesu Kristo omu Yesu no no ameto blog no nkosi ensu no bebu agu omu Yesu no ade ngofo bi Yesu bi wo ngofo ya comfort ye Yesu ntum ye ni mo ba de ba ye Yesu ntum so ko fa wo mu Yesu no kra no e de ba obebu dan na to ye bo abebu dan na gu ono da fom ho o fom ho na akoto no so be yi ase oni baby o shaase bu dan no obu no ne puppet ne so obu na chi sese no gina o ya so kan ko buto ne so enti amamle hwe ewiase de bia meka se boni nyina hini ni sikape ena boni nyina so ibeja achewe me na menye biem usi first one wo bu die na sese wo ye on se ya memma ye ho so o mi wo tumi o mi de mi di nyame masa oba de se wo ani ma nyina ho kwan nye nyina na fata ye asase no de ma bi mo so oba de ne bo wiase ye won krofo mu control system wo wiase sisi ya me no kase me na me ka kiro ni nipa na ma no nsia boye Bosom so be ya Bosom ayi nipa na ma Bosom ya Bosom na tete no mo ano mo te asu ye bo aho no mo ye great ankasa me na me ka kiro ani die no obu pa asu ye bo oni konfo sa tete no Bosomfo oni konfo dabi ti enkom ne da dabi obi ankom ne da obi ankom ne da ono mpeso be ye wade na yesi ye nkɔ ne konfo ho ne ye mfrema ne mra dabi se mi nsu bi nim se nsuo be ye nsuo a konfo na wote wa wo kom no no katachi jai mfa nkɔ ho konfo ukom nsuo a wote se chia me a wo wa hemfie ohene bankasa ho hwe Bosomfo hu se konfo obi onim sunsun nim akom ya Bosomfo ya si obi Bosomfo a na Bosom ba be ku ba ka kira Bosomfo o be tire so se Bosomfo ne hu no se oba wo de se kan na e ba na wo de tu na e ba Bosomfo ne be hu no enti ye ka Bosomfo ne hu se konfo na se nsuo be nam ne chiame izo a wo ken so wo hene onam ne chiame so na wo de kasa e de kire ne manfo so enti se nsuo ye bu a konfo bi ankom ne den oni konfo nti se opeso on ne manfo di nkita o ye ne sei o hene no so si Bosomfo ye wa busuo o mu si Bosomfo ne wom ene obi aso hu nyame ye wa busuo o mu wasu ye bo a o se ndurumle bi tete no kra no mo wo akom school o kwada so sa na akom school wo akom school Sami ko DHS me o ye nyina ye ko school ni bi kwada so kwada so
Kwada so abufura na akosu ye bo. Ah, menua. Kwada so. Ho no akom school ni wo. Na no akom SHS na akom. Ye kokko poli nyina. Akom graduation. Me na me ka kire wo. Ei, Sort ya se. ah wo ko bi. Ami ko bi. Me kura de minya 7 months mfan say ka some 3 months some days na mtwa 10 years wa kom. Na now de nyabote me hot ahade hia me ba be wi ho na ma me Obofour hade no. E say no se kwaku Obofour pese da no osia. Konfo bia, bosomfo bia. Enna obetimi akohunu wo na wabeye amamre ne amane ana. Gise okohu owure oprobi owani osunsun no pensuo na damfo pa a wono so ye nsuo. Na wona ne kasa ma nsuo no mfa ne say te say wafom wo papa. Also papa damfo pa wona ne ye best friend. Ah ukosu kire na obeka wo papa ntimi ndawto obeje watum. Tanya sa pa dia na damfo no nso osa afere no. Tie basa na se nsuo ni wo konfo a obetuma besi ni konfo no so abekire wo sa amamere na ma waye. Na obeje di say esu ye bo a utwa akoma na denchem na befa. Kan bebi sa ho asem because emire bi denchem bi ho nsem bi pie e wa esu ye bo a ho e ma yesi okopie fie bi mu e ma wo ma nsan ehunu ene ensensem bebre. Sa fie na okopie mu ne ho no emu yi bosomfo ma ne te bosom no ho. Ti no obo mo nka ye say ohia ne bosomfo. Ti se mo mfa na ma ono beba fie ho ababeje. Arefo asema meken obi a wonim esu ye bo a edwom junction ho ana mangwase ho no mo school bi ho no ma ye fe ne se Salvation International School. Salvation International School no na se watra vikandi nya vikandi ho kra watra ko government school na wo free esu ye bo adwan mu ana wo ba ho no na se sa e ho no na meken yi obi a wo ka sa asemi bia no ache be se mfinsia be se du asesenie ena denchem no honsem ebe pie pa na enye asem ketwa denchem be bi okopie ye no efia fie na owura mu no sa fie o na tetene no mu yibosomfo penifo sa na yebo na twewe webo akasa sa fie ho no mkasa nsu nete nenne ya tue ne mabebira atoagu ensu no na damfo pa e frɛ no Kwabenabena so yebo a na damfo pa e frɛ no Kwabenabena oda se kuma se yakura pa Kwabenabena obenya na wache ase ha ya oh be some 7 to 8 months denchem the same denchem so pie en nanti firi nsuo ni ma ba wo hene ne fie menam ko fa denchem no ko ye nana minia asem no kra na wo kan yana oh me upa mu wie sisie a mo nko ache ase se mo pa ache ase hene na mo nko busa ase mu ti denchem no ko fa ne ko hene nsuo na ofiri mu no sa Kwabenabena na mu no o o nkuna anwi dabi o time a opie behwe mpuntudwuma wo kurom so hena obisi so no de na ekọ behwe kuro nim keke denchem no me na me ka kiro na se bosom no esu yebo a ne bosom ban ye denchem ese na nasema wo ka de se obi a wote ben nsuo ana wote nsuo ho ana denchem ba fie a eni kwa se ye ne basa dabi denchem ne kwa na fie dabi ne kwa na fie tetene na abo akora firi nguram dwane ba fie a si ebe kunu mpo ne ekunu wi a wo hene ba je se nam ne komo wo hene mo hene frɛ ne komfo kyerɛ sɛ kuma makunu no eye nsuo bi ana mfonsuo bi ana nam keke ansa na matima kye minim kuro bi wo ofenso adegya omko yi denchem ebe kurom ba weye ande omko nsuo nim ne ko yi no kun no ba weye medonya me nipa ewu ye no mboro 20 nana asema wo kan obi ofri bosomtwe abato mpesua so e wa Asante mantema kura ye frense jaachi mu bia no asema me be kan yi no wonte ya obisa obete e wo so bi won ma ye friend se menkomede na menkomede na ede jaachi ho no eben ba bia jaachi won mo kra mu asodan won mox no e wono na ne wo Pentecost edebi waje di pa edamantiaw na ne fie ewo nsuo no soro saa na ne nsuo ba konso eda jaache ne soro saa ye frɛ eno nso se denkyeremani ekoba se
den Germany no efia na eni kwase kroman de ka no obabu ne nsa wonkum ebrada yenkum yemfa mpaboa nkum ekoba se kronu tugu igyache emma obabu nsa wokọ de mpaboa kọ ne saa ne ma ne nyina ekowie chen den Germany ne yese otu afiri kronu mu to ode ne ma ekoma menkom de no se menkom de no enhwe ne manma no okope ba bia tena ba be fa ne ma na enu ene yesi nsuo yiri ye no menkom de se wonye nkwada no ebi wo pool ne man bi ena edey kofa bie ekokoriye arafo wo wunim bia no we de mia kron mia me firim timi ne meka eda ne yare papa wo yade ya ma wo bi ori bibia se nye Pentecost nyame a afa wonum fa mu okori ache no na ese de akwakori no ntina na asemu ya wo kan de menyu achi ni ankasa kura me firim no matibi na mehu bi na ade ba ko awu mu ne se mama nhwe me body kitikiti ewura sunsun mu pa ewura sunsun mu pa na nne no wutu obi fo a onim se opedi sika di enye sika de se ka nipa abra bon so wanya obende nti aduru tam se ye ka no kure kire nipa de die ma wo de sefa na nso ya me kan ne besi ne gyache wotu are oh obetu minim so bebre o matutu okumase na ya mena ne da ware so minim so bebre ya tutu hwe ne obi aso ahunyame titini nyina ne wonyame o na akwasi kokko ya besere ye mpanyimfo se omomfo mo nansi fom o nan sen so fi kubi kura mra fi ndi kakra wo se o ye so untimi ni akonya se ne se hunti obia ni chese minua on se asore no ya obibi e frɛ ne kronkron bia no ɛhɔ na onyankopɔn no te to so odi hɔ ni akom so ya wa kronkron bia ba bia ye no aduane ɛma ye nsuo ɛhɔ fi nkɔ ɔbaabu ne nsa wɔ nkɔ ne ho nkoro ne ba na se ye wie na se sebe wa ye mfonso atia unua bi unua ne so akɔbɔ odua akum ne ye ba ne frɛ nsuo de bɔ odua no so meku nipa ne de boma medwan ne mfa nsesa ne kra kaka bɔne be ne ke wo bɔne nim enso ne konfo kotwa dwan a ye se ɛyɛ abosomsɛm enso so no sosofo kɔ wale a ade na wɔmfa baaboro nkɔma busua no de nsa na ɛkɔ ɔhu sofo no ye wɔ se me de me kɔ wale fia me kɔ wale me mfa nsa nkɔ ensa ne matwam me mo me de me de baaboro ba kɔto fie wɔ se mo nyinyame na mo fo ba ne ma ne uye den o de nsa ne beko nsa ne kire de ti nyankopon ka bebu san ho asem so ye wo de bia ne nsa de ka asem kire nyame o asem o den ne wo so ma nyame nsa na odin wotima ye wapede ya ma ti se wo ye wo hene na oto na masofo bi daada wo se enwunsa minimum hene bi a wodi akonwa 10 years won fa nsa nwu enkonwa so da ba ne kon dogini sidi ko fa bitwa o de ona nanom no mfa nsa no enya apae ba wo de o kon do a utimi kwahye baabi na wakonum bi tie woni ma bebre bi wo a akutie nipa na de ba kon ese akutie nipa pa ya wale ne ya jai no katachi e bi atamu ntie no be koda foforo dia etina na sese no ne tintin ntia wo nyina ne se kokobofo pese o si dan ne dia wonku asu ebu adamfo yi onku asu ebu adamfo na kanam be bisa se ebetimi akonhu bi asu bi ti setano asu ebu adamfo pa ye frɛ de Kwabenabena se de wo kan ye no diso no nko an obetimi obetimi akonhu nso bebre se oba no ne kan no betie dia ba de miminim no a oye twotwomu two mutimi di nkomo pa ye frɛ de Kwabenabena ai se bia me hwehwe wo na fe na me kɔwɔ ntwetwede wɔ ntem ha na se minimu chia me dia me besi uchi ame so kan se wono no ben enti eno be man niema na aye ntem ti Kwabenabena no Bosom aye frɛ ne Kwabenabena sa achia se ho no obekɔ ba bia Kwabenabena da bia no obekɔ one ne kasa na ye ba bewie na ye nkonko wie wo aha no na ho hiam ka se ye nwie bɔfo di na afi ni ye mra sukuu no wasɛm ne hiami akom sukuu no mahwefo opebi atie pa nti anana mkwam kosua de oh
me go school no e kakakra na kam twa 10 years Ah, we do class eh. me fa say me wie ya nkasa me wie Timon class 1, class 2, class 3, class 4, class 5 ni wie no we be wie no 8 years we share school na say class 1 na we wie no 8 years timfie nwotwe na so de wie akom school no tete no afi bia ne de wo ye tinka bi kire se ebetimi ehunku a ne ma na musua ne hobi ni ze ene ma first year wo koye no first year me koye ade ye kire me obuo kasa kwan ye fa so kasa dipa ho na akom na mbekom ne buo ne kasa de enu nso ni school ne ze me nua se odi buo ne ani die be ma akwala opanyin mu kire we nyina wa akom the first year de ye kire me 1 year tama na me nkom na me stop mo pa na me tompa bo central market keti akura so obi di nkwasa asem wo sebe me gina fidie so se obi kasa tie obi a me ne efere mam ko di nipa natem asema me kan omo na me omu kaji tie nyina hwe me omo ne se wo ya no ye mu oku ma no ya papa abo degree ne wo abo degree wo mu ma no ya anu nso ketu a bi ba me de ne se mbere ne di wadu be to no ho kaji tie kaji tie na kasa yima obi anime team ho central market there you be an man obi ntimi nkama se ma no ya ba na me one me konto kwa me mpe tina se wontimi mfa we no me yakom je se ye kirewo tena se kire me ma me sua akasa ana second year me second year enso so me sua se de be ya obi ba me nchen a metimi na akasa because nipa na oba nchen no se wo ye den so wo ye den so bi si aginipa na akom anye school bia keke sa o school bia keke no wura wo third year nso de na eba me third year no ene ye kire me kwan a mefa so a obi eba mepe ba bia ma na da ama na duane ahohoye na me wie ade kye mabusa ne kwan so de ne ba pie me fie tinye da kupena ne osi obusa se ye wo ha no bi ne bag aba na waje no tabi je no tabi ma ne na ma ne nhome ade kye a busa ne kwan so minim se wo kwa ye kwa kire se obesi ato hire ato sede se chene na abeso se de obesi aso boduam ababa beduru ho ti se nye we nkwa ne ye kosua ho ti yi abe mu na sa ne ma we na abae se obesi aso boduam de do so beso wasene ne sa ne ma no mi be wie no ebeka mitwa 7 years e wa akommu no ene ye sha ase se ye kire mabusa kwan ya mefa so ma ye abusa na mi sisi ya mfan se minya 5 years no misua aka wo saa tam na nkwati na be fama de makongure mama kotwa 7 months 7 days misua aka ye kan misua no ho konkunya 7 months diuye ye be sheda bedi hu nkomo pa we de wa wani school na be wura we mu ni ntina ye wa wani ye be sheda bisa ni ya ye pa je se wo be wie no ne ye kire we ni nyina dosonom ne saa de no se wo graduate no tie wo tam ye kire wo haban misua atu to so ho ejije se enya se bia akoma fa me na ketachi David Bosom na ba so kra se o sa akwaje ntete quantity enu nu school na na wo kwada so no no ho school na ene de agu ho agu ise obi atim titin de wo ne fie nana ye de besi yaka se de yakwa hu an se ya ma ne hu ya be ne die ya te poi a ye su a wo man ye fam nyina no sa fa kase na ye ni aye so eni die a ye mfa ma ensuo nana afutuo ban na wo de bemma Ghana fo nyina ni titira manwofo nananom binom yo menua me da se pa sebe kasi yetufu de ade beche cause ensem haye sebe ye ne wo ani wo sunsun mu ne de ensem hawo na ensem na haye ni nyina ye se ye kamafo ne hwan cause kwasi broni kokko de abeche kire ye nsa gu yechi a ene wo ka bibi kura kire wo bi o so o gya wasem ene yesua nkwala ye kire mo atemdidie wo social media akwala be di panyina tem a wo si yetunufo no ye ntunufo ye kire atemdidie unim se social media so ano nya ya onya hype ho
ano ya ti akola ne benyini no na sebe omu panyi ahyase na wo ka no bi antia no ni mu made a wo se ehia me kese pa yensu a yemfa buo ne die emma no se Ghana ye be ohini bi e be ka se yenkoya amane a no ohun se Asante si e woni krum si nsuom yemfa wo fen so ha ya nya example nkola wo kosua bobo abeboa wo man nkola ekoto nsuom eni nya akwan kotwa adwan ya amamere yi nkola yi ti se amamere no wo ho de ade ne ye hwema ne si ansa ne yaye yenkoso nye se bosumi bi a yenkoso nye afi bi a yenkoso nye na wotwe bi a yenkoso nye sa ne ma no ensi ye munzuo minim kumasi ya manfo bebra bobo mo dwa aye atu nsuom ti obi te wono na yere kwa wo so na wa ama na wo bobena odwade da nsuom se bi obuni se odwade na akogu nsuo nim na wo kora wo se ye wotan ne nsuo ne ti e be sere ye ma yani nkonsuo ho se ye ma yani konsuo ho na se ye be di nsuo ni a se kuro nsuo tukura ya amamere ye o amamere ye watena se oni nsuo na kasa kuro na beto katachi wada wuruma e pese ye bridge kese ma ofam ana ye gata ma ofam ni esi dan ni so wo ka we kire na wo si so na se wo ye na amamere pepepe ma na oni uni asem bia ne kwan ne wansi no ofam ko ba obi be kwa kwaje asase no afere nsuo no na wo ba won fa hen na oba onfa hene na oba onfa hene nana timfa se ye wa hai na se bo ya akola me do wa hyedan ni matupunu na mde safo akọ wada wo upia wunyane na efa na obefa ti se ma hunu nyansa mfa safo ano anma ana ma mfa anya obi so te se akola ne bopunu ma bi na se wuni ahoden ade bebu punu na nya wuo na bewu ti se nsuo no oba no anya ba bi amfa mfa obewuram arafo yahwe yate yehu se na yenima ene de yehu enti no se de woka de kire oba no kọ na menko enkoye biem na de so eche sei ama wo so na fa number to dwama me mini ya menka asemu yi unim se Ghana ha opo company ebo kapa filling station ai se de omusi ye ni de se ka bebe mu ara ade kakra mini nsuo ni bebre akasa ehu ni se obe fele no so de ye filling station na wan nyama mera mana on kan hweo e ka obe ma wa bọ no obe jai dumane minim nsuo ba ko me pese me din betu dwa o wasa krupon ma me fa ne din tu dwa kra ye frɛ no adesu na obi ye filling station o no kra ase na ye ko ye o se share mu ba ko manager bia baba ho bia oboboka manager bia baba bia oboboka na me nsuo ne ye fine na manager ba ko do bedwa ato na me frɛ nsuo na me tena ase na o se hwɛ o ma nya mamela mami o nti me de dadoa o mo dwenti na o mo sosi no o de dadoa wo ho o tue no na egu fom eni nsuo ni kasa ya o mo kokotu ye no ho ana da o do nsa wuram se ya ne ye o mo ya mamela ma no wi o mo ye no be sin ne ka bia ma bia so enti ye woni ma be oho a ensuo hu o dane ni pa nyina o dani nipa ba nipa tibiam betnase na odi nkomo no aduane kora ma ne besere obi didi bi owi anu okọ na watima ba be didi a 20 mi fa chesere ne ha ma fa nchesere ade no o se wankrofo bi wa bo hu a so obi dan de ma watiam odware watiam mogya firi nanu mu ba bosom na abọ na ba watima bo ba de bi no ntimi fa nyinipa timi nua me number no a 0243 80 9370 0243 80 9370 nam wo 0541 17 30 91 ti minu ya me number na sanete nana yedase musume da maspa ayofo de akwakosie no yede mo ebesi anom ne ama mo nyina mo ene hwe medi ene abusua pani owusu aduomi